enche ye bia na beto odwa wo man Ghana mu se okopie mu ewo Asinfosu College of Education na esukufo a ewo ho no mu baako emrantie ni bi ekopie mu ewo agyanan bia abra oye ne ho yie no ne ote ya ne se pe aboa bi aka ne hwo ho na no no di putipuru ede sori ya won kohwe anache se ya aboa owo aboa tene na oda agyanan bia mu eno no di ntientie mu esu ye de frem krofo mu obeboa no a enam so emye de ne kopie mu ewo ayaresabia na enne ya me no kasa die ne abeto dwa ene se na awo no eyade a toilet ne so ho de agya ho no mo bo mampesi o mate wo ho no magusu ankasa enu nti ekoba no sa no esukufo emu bi abomoden de ato wo ho so a wo chi ede pa wo na omaku wo na no eno makopie awai bisuo ewo agyanan esi leyin so ene ese ne wode nkontima wode buro wei wode wolase nyina ede gusuo no wonya kwan eku aboa no ewie ye no ene enije samamo jamashie eno mo hye ewo school mu hono ede dwomani ese aboa yi a wotimi ka won suku ni anase wonyanko baako ehwe ye nyame amamu anya ahwe entimi emfa wo ba no omatimi eku emu baako na yankonkohwe eye video no embra Sunday school for ye ni agye na cha say eyade ayomude yi say owei omatimi enya bi ekuno na branti a owo ni bie eka ne hwo ano eye abranti bi a owo level 300 a entekra obetimi awie eye school yi na esiye on the 14th of May na enei omatimi aku owo ni bi na cha so owo no ba bi okosha ye de wo hye hoye na enu na school for no ede ato eye health minister enimu ese wosre won wose wo ba na behwehwe omapomudin ewo school no mu ho no mo na afei so ohia sanitation ewo school ho bia woja wonan no kamia yese emfui age ede aboso enunti na aboatene atimi age ho no mo aboso a wode ho no mo ayom hotel ho no wodi akatima kepe eno nenam so ema abrantie etimi ekoya yaka ne hwei na abrantie a woi etimi kan ne hwa no oda so ewa yaresabia na so na pomudin de sesi ya yade a ekoyie nkakra na so eye hwa ne de wontimi ehu ye se hwa no poison na ewura mo no affecting no a ontimi produce wo e ma da chi bi ono so enya anije ewo empa eso agro na enu ene beto odwa na Ghana fo bi mu se Ghana education service eden na muye esanchesem Suku sudodo na shemfuyem eshemwuram a wo bakọ honum na ne hwafu anhye kroni ti a ene kroni mfimfin ehye ewura tai ho setie nie nanso asukufo na agya nan bia na se bia wo ye wo hu yesiesie wo hu wo dware no nya de ho no ye ma yani ekọ esin wo classrooms no da bia wo tena sua de nkwa ne eka honum asem nanso ehu behia esanse onipa bia wudidie na woda na wo sore no eyade a wo begya wo nan anase wo bedware enu nti saa bia nso ehu behia se yede ahunidie ebekoso ede ama won na sukuufuo yi ekira eyade enye se wonsiesie so wosiesie so nanso esanse emfuye eya tokwaye na abetu school yi nso nti no eno na nam so a eye owo itiminya atentene ne anasem onya kwan ekowura mu ewo eye toilet ne so a sese wo koso kra no wosuro enti wo buagu anasa wabakoso ejomunan awo honomo sese di anya na wababa gbo na baba ye dinye ani emale no na se anya mane sai nesi ye mema na omo na donke bibia mfa wo ho enso efiri ene kwedi ye sure se omo beke na ne afa omo ho so omo afa ne ebise sukufo no sese hwafu mu ntimi no mo twen se aban emra na oma medo mamo aban emfa paafo ma medo na school administration den na mo so moti hono mo amoye sika amoji ni school hono mo
utility bills ni ade student etua mo de yadan se school for no kwa na mo no bia mo ntimi mfa nkrofo casual workers e mo no do school no ho no mo enti mo ni wura baba betena se ene anya na atwe ene nkrantie nyina baba betena school ho no mo a wo ho no mo a obomofo bi pani tu a na ne okopie mu akopa bi ache no enu nti yesere school for achirachirafo a mo asinfosu college of education mo so mo fantom ho so na nya bibia na ye ka kire aban ese womra na omameye emfa emayen anase ye ka kire GES ese womra na womfa mayen so ebetimi de yewede aye ama no ayeye na so abrante ehwu ane de ye ni daso ade akire ye de munsam a ebepie mu aba ebeba besom se wetimi ko school biem se hwa na ye den anase se kura de ye yimu aba na se ankan ba no so eno so ye de beba besom we channel is like a video na share all the social media platform no so media ni Empress and emema nyina ketwe ba kopɛ hwa ho so ye makra Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a ban equipment apapa, a church for a quadruple ewadisium, any air conditioned room there, a ban media law, advertising, camera handling, and a marketing there, and then a location you know a coffee pipe junction. Fanamba ne gwasio na wankasa frɛ na obi andada wa na memo bi nkasa me frama wankasa frɛ abati di Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a ban equipment apapa, a church for a quadruple ewadisium, any air conditioned room there, a ban media law, advertising, camera handling, and a marketing there, and then a location you know a coffee pipe junction. Fanamba ne gwasio na wankasa frɛ na obi andada wa na memo bi nkasa me frama wankasa frɛ abati di Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a ban equipment apapa, a church for a quadruple ewadisium, any air conditioned room there, a ban media law, advertising, camera handling, and a marketing there, and then a location you know a coffee pipe junction. Fanamba ne gwasio na wankasa frɛ na obi andada wa na memo bi nkasa me frama wankasa frɛ abati di